papa Adom Kyei bia akasa ye nyina ye nim nsem a atototo moving actor ostesi anso san ye producer Lilwin asem eto na abetwam na so na pomodin no ensi so a tesi ade woda hospital san di ndwom ba woda kete so nyina na wo san record ndwom a wode ba bontin se 25 May nia eto no na em se kwasi ade wasra ne papa Adom Kyei bia na papa Adom Kyei bia sorry ye bompa ya ma no so obeyi we na fine kwa na we ofasa akwanya we so akwala asabi wonya accident kale we hu a wahwere ne nkwa no wasra busuafo se wo mo fanche na sesia na aye din na so be kakra bi ne be ya dansidi o mo de be ya dansidi se Lilwin movie ye we yi na ekum me be ya sa dansi ye so pa enti mo benya dansidi sa so no wasra Ghana ban se wasra na wo mo hu ne mo bono mo fa na adwe o mo fa ne bono nchen we eye sign na see because accident na no odin echeche mu ase Ghana ha se o peja mfiti ase na ye yi we free word start fi ye nua ba Tvgh Williams a owu ya owu ya na wo peja onu so ye moving actors a wo wu ye de ba kwame owu so ansa so wo no so owu ye de ba cherubom chaka so de be pie eboni so ama papa di enfanto se bia na ahombone bia wo a wotwitwa wo a wo kunkum wo a wabobodi kono saa ahohom ne bi na sorry share win na so le win de esanse wo hyengo sere bia sinti wo tiasen Ghana ban fanche na wo a wo hwere mo ade hye no so wo mo fanche na yenkoye nim saa na ye papa Adom Kyei bia de ato Ghana aban ene wo ma wo mo hwe mo ade hye no wo de ato mo nim na le win de wo be sane yare ma yentie papa Adom Kyei bia emra sisia ba monkaya de bi Ghana ye Ghana celebrities wanga tajidin ujidin a ushia kwanhia yemfa yene ntoto fam nhade yenhya ase emfri Talibon chaka yes na yemra civilians na yemra kwame owusu ansa na yemra ebony won pie no a accident fine Lilwin pie fatal accident ononkwana surviving wow and so the amehune ne say and pimpim wish him dead so was sorry kura one sign one then one amen and to mesere mepa abai chew yan celebrate nyana emfa na hogono so obia yesu opia ohia accident owu te mesere abai ene emra one temper justice with mercy. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na enamo Lilwin the issue. Na say sign bi and see wasase we should be. Amen. Na celebrate bia wo be pie bia on pie say from. Yes. Amen. Onye krabeshe. Amen. Na mom accident there we nya first and the last. Amen. Now we any fatal accident ya yehui celebrate no woman no frame nan so and one harm me. So I don't know who knows the mind of the Lord. Akwadano. One day net to two social media me share na media butu harm me nyana. So me fa kwenje so ase abusuafo me pamochew mama mobonto moyam amen me pamochew bebre nyasa enesese ba nanso nyame ono ne hene
the ope and our show. Yam fanche. Oban akwadane mame nyi ya wo mfiri ne mu. Na ne papa ma obon towo yam. Yes. Every beba odi be ya futu. Ena na ya. O chena bi ebe ya dance. Yes. Ebe ya sere. Amen. Ebe ya nkuranse. Yes, Lord. Yen twabre bi aso. Na media de minimone. Akoda no. Sadia no ye fet fano. Ene sadia o tie bia no. Ne times 10. Yes. Ena adomo nyame besandi adomo won biem. Amen. Yes. Amen. Amen. Esan ebe pipa ebusuani mu esan nyina atwego. Yes. Amen. Won be nyini. Yes. Enyini. Akosi se won be nyini pa. Amen. What Jesus Christ to me. Amen. And run am eba frɛ me se ne wo ba se de. Oba so de hye no kombare. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ne nuanom ane anwomo bi a wabɔ. Ode se ba so abobi. Amen. Amen. Na fe anuanom anu won ka accident ne ho. Won ho ntɔwɔ. Amen. Na ne dia ya de. De hye ne kon no. Ye nyina besere no nyi. Onye mfiri ne kon. Na ye nyina ndi kranka chanse wo ho ato you are free. Amen. Na de ne kon na lock waye because na short no so. On my belt. Pain. And what then? Praise the Lord. Hallelujah. Me Nigeria na me free bent minimum accident. Nigeria there. You can't accident here. Ghana ya ninketuwem. Obi anya accident wa Nigeria in survival. Ona anya why obetete. Praise the Lord. Hallelujah. Nyamenka ye nyana ho. Tikwajo. Yes. The Lord bless you. Amen. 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 Daniel Nisha Adasa. Adolfo. Me pamcho mu nyina mo megada rahim. Ko wanim momra. Kwa medida bi okwajo ahofo na baaye. Yeah. Me wonsa Philadelphia for more ba. Money na ya nyomo no. Money na ye film. Ah, ya me nyom no na na woto nyomo no. Me province pa. Voice ya the rough. Ya me nshiramo. Praise the Lord. Okay. Amen. Amen. Philadelphia ma me pacho tene wonsa. Yenda adom nyame ase. It was Adom Yankupon. Na yenyina de asie so nsra adom nyame se. Snow. Ona mu celebrate sa egina yanem so. Na Ghana sase so celebrities. Dear yes sign. Yes. I tade empetuwo bi sa breath celebrities. Jesus. Anam wonso na bi nsibie. Yes. So to me charge ye paya. Emanem so ononko aso. Amen. Celebrate bia. Emanim wo akwanhyiam. Amen. Embasa musuo ni binsi biem. Yes. Ni ade admonyam nyina bema no. Yes. Empire bo. Yeda Adom Yankupon se obanbo hwesopa enkwa fofora ode amaye na ene yeda so tiase ketremada bodwom na emoja edi ebrofusane wayi yenuane mo afri esan afri nkwanhyiam afri ohawmo afri amane afri atetimo yede admonyam ane ayeye ene nkamfo na de ma no sane yekoso esra ne se onfa yenuane mo so enkwa wo mo anyan emfanye enyina so emma Ghana emu anyontofo emu actors for
yɛ titirifoɔ yɛ akɛsefoɔ nyinaa sɛ ɛnyɛ wei no nkɔ na mmom ɔma no ntrɛ ɛnka yɛ Ghana sinitwafoɔ ne mu anwontofoɔ nyinaa wa Yesu Kristo de me ba mpae. Amen. Mabribia nya kama biem. Amen. Na mpa na mo sohwe so na mfa nka bom kase pa na mbra. Yes. Ani abotoyam. Amen. Wanyame agya. Nyame agya. Wanyame aba. Yes. Wanyame honhom kronkron dem. Yes. Kwajo frosoro ha. Yankwa. Amen. Yes. You are free. In Jesus' name. Bro. Yes. You are free. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Brebianya faima. Yes. Nyamenka ho. Amen. Ye pon a yensen hia. Yes. Adofo. Ye we nhira munyana. Ewa anka munyana. Meda munyana as. Yes. Ene echi type. Ya Adom Kyei bia de pa chewa ba nti ye hwese busuafo be gya tuma ye de bebrem makra.